nanado mo atra nkonwa ohene pon ya wo honom e wo bono mantam no emu nanado mo atra nkonwa badwa ho nso no ana osahene e wo ho ne din ene ose ade yo agimabadu ya wo toso mienu na ne yete ene se nyame ya adomo na watwi ye mu mara se badwafo no so bebobo ho ne ahwe kwampa e befa so asansensem no nyina no so se ye toa so se ye ntoa so biom ni ade o na so ame mara se badwane wo ko Ghana mara se badwamu so a wo ye sahene e de madom kese no yewro se chemensa bonso de nsama kakra todwa e de afa ho kyerete nyame ya adomo a ekwan bia so no mara se badwafo no besim konwa ne ahwe kwampa e de sansensem no nyina so e betime e de afa so. Yet one sem no so fimpi mienu eni dunsiemu ena panyimfo ya wonum hwe nsuom ene emu adodode empuntuo so no wonum ede betu dwase mpempi na no apofofo wonum ekopo no wonum ekoyi empata hodo na denketuo na wonum so afekura polo mu fifise no ne ayi ni nyina ede ababe kakra no na ensomunam ho ayeden ede amaga na fonte no wode si wasa afibia no obehwe na watimi atopomo ebia preba kwa na sem premienu eno betimi aboa ama fishing ketuo na won so mo no wonum nyina etimi anyine na Ghana nam so yetimi anya sika ede afri ho na fimpi mienu ene aduonum yensa de no empanyifo ya wonum hwe nsuom ene eho enam so ede akwakobo enhyiamu ewo eye July bosumi esimu ne danda edi kamemenda ewo commander edna egwafo abrema batom pesia so wabla wonum ehyiamu ewo Elmina fishing hub no enam so mama hewa komsen so for ya wono ehwe yensu nam so no wade tudwa sekantete no na ya afe baako anasa bosome baako pe ena ya na wonum edisi wonanso no wonum pese empuntuo bemunte no every 1st July ekosi 31st August no ena wonum edi so eye epomu eno aka ho bi dwumedie na chi no panyi pa be de akire me kire so afo be de akire ya wono eda fisheries and aquaculture development ano eye onmonyafo Moses enim wone sentrefo bonkomo ema wode nsam dodo na etudwa sei. I did say that we've increased the budget of the fisheries enforcement agency. Right. And it is one of the measures that is going to happen in terms of compliance. And the compliance I'm talking about is the total compliance, not only the close season alone. When it comes to fishing responsibly, and therefore we're fighting the illegal, unregulated, and unreported fishing. So the FUE will increase the budget. Now, when you come to the proceeds for the canoes, no one is supposed to go fishing. Okay. The trawls, no one is supposed to go fishing. In fact, the tuna fleet did this January to March. And you know, because the tuna fleets, they are tuna, and tuna spawns during January, February, March. So if you really want to have an effect of a close season, it is all because we want to allow a species to at least spawn once before it is caught. So the tuna has a different season. When you come to the canoe, that's the artisanal, the inshore, and then the trawl, we start 1st July, and then the tuna and the canoes, they will end 31st July. The trawl will continue from 1st July or up to 31st August. They have 2 months period. So it's for you not to go to sea at all, because we really want the fish. And you know the scientific explanation. And the scientific explanation is that we have our major upwelling during July, August, September. And the major upwelling is simply that there's underground current that blows from the bottom of the sea upwards. And it comes along with rich nutrients and a lot of biological activity. And that is the time that the species gravitate and spawn. So if you want to improve on your dwindling numbers, as far as the stock levels are concerned, then all you have to do is to observe your close season at that critical time that will allow the species to gravitate and spawn and multiply. Abusia for penny yatin in Kane, Moses and Nimono, a swap for Bediatre, ya water fisheries and agriculture, and as aquaculture development, and no, and I watch us, Canena Bosumi Bacos, said, dear, a Bosumi Mio, no memenda, ya no etremuyano, ecosystem, Yankopo, a ya dumois, a ya Bosumi Augusta, a baby simuni bimno, Nevia Yokrana, no, and I want Eddie Siwant, no more use Shama, and a Sauni Adiana, a copono, was one more share, no more fine share, no,
any so and I say one and find ya Juma Sebeya, or maybe Timiania in Somunam Dodo, near Sika, Etimedia Boy and Hobra. Managing Director the Electricity Company of Ghana, Samuel Dubik Mahamana Kasei. Mobeka and Master and so on. I watch you chairman training the car by dress Abana de Womoka. Say Abana and Shana went to Yakana, Omini Bibia say, Namkania no Tumino, and on Besaji at the free and Samo. Na the Yatian say IPP and ECG penny for Asia. I must say, dear Abotoyamu Etumiaba. Nana among forbidden Susuyebi e Basse. De be a cow ho, de be a bind the cow, de be a bind the cow. And the Adentina, a 5 year Regicano, and the young farmer and Crancanushe, now 1 Trenema and Famayim. Sabaya be able to me across na de bia de cow, de bia de cano dear, a yard dosuna a Bugana Foison, Ghana phobia church of Matrin, one more Nimode, FIEC Genohons and some of the church of Matria. Edia Fasa and Sansamno ehum. Na no ena owura Samuel Dubik Mahama edia to dwatre se ade bi sakura ebebaso no a customers ahodo ya wo no mo ye adwuma nyina no e wo se wo hunu wo mdodo na sabi woni customers ne dodo a esidan na wotimede kwa bontene na ukohunu se ebia me customers no omunye sei wonim sa de mere nyina na wo jemu de man krankra sa ne ba ne sa no a eyade se ebe ha dwen ti bibia ni kura no a gisi enya botre hwehwemu a ansa ne ehunu kwampa yebetime sa ade no e de afa so yebedin komo bi sesi a na yentie sa de osiri nkyerkyem no ma yansa na yedin komo no. So it was a very healthy conversation. It's been a very healthy conversation. As much as they decided not to spill out the details, because we have a few more things to do together as partners in growth to get to the final line, we have decided that by the end of the week, certain conclusions will have to be reached and certain documents signed, and then the necessary disbursement concerning cash would happen. But let's look at this in this holistic form. The IPPs are our growth partners. We cannot do without them. Yes, to some extent, some of the decisions that we're taking do not benefit the country. Others do. So we are at a point where it's unique, but it's a special time that through all of this adversity, we can turn it all around. When somebody sits down and says, not the take or pay, it's not the take or pay, you should ask the person why. Because you've contracted beyond a certain capacity. So that means in the end, if the average Ghanaian pays the exact energy you sold to them, the idle capacity, who would pay for the idle capacity? In its simplest form, there's the energy consumed. With energy consumed comes with some level of capacity to be used and fuel. So to calculate energy consumed, you have to add some capacity. It's like a car engine. If you're speeding, you're probably using all the VA. If you're not speeding, you're probably using less. So whatever you use to, let's say, bring out whichever energy, let's not talk about the capacity that was never used. Because if you put it all together, that capacity that was never used constitutes almost 60% of the bill. We find out that, yes, there's a bill on the table. Let's ring fence that. And then let's look at how to stay current and go forward. So that was some of the major conversations that we had that has given us a proper growth plan, an idea as to how we should go about it in the next few weeks and the next few months for us to be able to stay current. And yeah, Echagu ye managing director de ma ECG, Yura Samuel Dubik Mahama and Yatin can. Ura Samson are there a senior research fellow ever Cope. Open your radio soon doing come on Sompa FM Sunni. Papa na pomo to say. No, I am also sure. A jana dromu or the Ache na ye busase, Ubiba busase, and then the Timmy yes, I'm Kunya Wepa Edima ECG ya. They said the Abutoye Motima Bakakre. Maminchi at TF4. Osha IPPS for no omu demanda na omu here for a banner or said omu kano emu 30% and a buying entry around by 500 million. Na a buying no mu Asia no a dear back with Mubani say ECG4 a cow body or mono ECG4 a bay say omu budget a yes like omwa. Omodi di omukano ewomu na omotimi e dey settle e kan bi na ya kan so aban aba settle within a time a period aban dia momo na apen so no mokana aka no aban no matena se no wahwe e kwan from so a omubetimi atua na animanum ya nti sa na ma we ba no eno na ma IPS for no butom yam say within the week no omo hwe de ECG4 be wi omode beba na afi eno so wia na ya kan so aban commitment wa no so ode no so aka ho bia no asemi e kame akwa se base ya muna ya na ye ha mwadwen e ka wo ho aban ne de ka wo e ka wo ho aban ne de ka wo amanfo bi won susu ye se be ya ye mfa ma ankurankura nanka sika na nkombetimi agege kura hwe so de ama ye ne a se be ya ye koya nimu ye nte sa asem obiem e ho kakra no hu ne san
Yes, I know the Nkaya because you see the time I did PDS, Muna after a try yourself and a bit me, I didn't answer. After a Sakoya Bansa Bemuno, after the news, a cat and this animal neighbor. Now, I'm proud, a person can see a this ECG, and I said, the Abedme Kumo monum. Yenya, I'm proud power mobile, Mukuta Sika, or Moody Bashim, at me, Amana, and your madam. Osha PDS ya omoba no sika kra no manfa biamba omokoba obosia 7 million ewo car bank na ya mudi betua ye no mogigi sika na mogigi wie ya mogigi ye honom no na mudi tua 7 million no musanya de aka editua source man ye 12 million etirese se aban ankasa na se ECG phone na estimate gina omona so esinketi na komatima ya nkomo betimi agigi anya sika na estimate de aboy ho bra but akoye se aban adwuma na ye de nsa na akoye se kukuduru a ye de be mo de be ye adwuma no omontimi nya ba PDS ba no omunya kukuduru estimate ye eye bibia so mo ye bia nti akukuduru a eye aban adwumayefo no na say amo aban akonto omontimi nya no na masa ne ma we nyina eba Mirror says here na yemfa ne se mede woka ena me ne wahia na yadi nkomo na abotoye maba enti ase aye adwuma ama ekwanpa mefa so metua sika na ma wo nyina nso so no wagye atum ni ade sakoba se ebere no so na se wa hu nsankyereni bia ya eye positive every misida wo besa akanya hu bia matia me ana. Yes, because all my memory into emre no ade ma me no na metwen se emre ni ndru no na se de o kan no wa ye e de ama me na edu na se wa anya de a enye na mesa bedan o ka esa na IPPS na ye no omo enka se omo jai kra wo but omo bot omo ye because aban ama omo mre bi so obetua a emre no emu omto omo no emu wa ma omo nti sa de a no betwen na se emre no so na sa ban entimi andi na ne bo hye no so de a ene na create omo create se omo be more drama services amadu so aba no omo be saye owura ye nhwe ne ye tie ene se LPG ebeba form kakra na petrol ene diesel bo no apagya menim what is asemi sanity ebiem. Yes, Osha, the first pricing window for this month of July no a German so board for petrol any diesel ejina baby ejina ankonanim na LPG gas e board so tie nanka esenka haso so no e board timi gina baby ejina but cedi no ye de sisako dollar akoto fuel na ba no cedi na ho de ne ba form enti cedi na ho de na e ba form no na ama e car omom kokra de ba no omo so de atoso enti e be ma petrol ebo akosoro kakra be 2.6% na diesel so akosoro kakra by 2.4% na LPG gas de so abafo by 5%. Good for oil in there and your positive results be my own. If you say good for your buy no and my positive results be the only thing say time buy no na adwaman so na fan wo bo from so ebo na ekofom no na mi hu say as good for oil no and busy but the biare ka say any impact there because quantity say ba ni sha na entimi nya bibia mira radio asumdu enka wa wiye o enka mo ora Samson ade senior research fellow e wo Copec awiye won ye ne twesa enkomo yi Yeah, boy, Ramo MPP Amanyo Quonum Nene and a vetting committee. Ya one of my pa, Yera Michael Quain, Ejna and Dimu Setitinino, one of Esho Mujumede, I say, and I'm Swanty, and my Yera Quadral Chamartin. I fed Dr. Mahmoud Bawumia, and Yera Quadropoku, and Neya Yaka say, one of Asia committee no, na ansana no, Yera Alankash, Kane Penyipan as a swafwa, no share a dread any if you do one no equal share committee no every year and none of pay no one in central for a bon come be young could be by a bar and come out to trade tree. The vetting process for Sompa presidential aspirants for our party. And I had a good interaction with the committee. As you're all aware, I've been through this exercise on several other occasions, so I'm quite familiar and comfortable with this process. I think the important thing for you is to know that tomorrow I will start
my constituency tours in Greater Accra, I have decided that I'll introduce an innovation into my constituency tours by clustering constituencies for the purpose of bringing our party executives together, not just within their own constituencies, but in a few other constituencies in a cluster that will help energize the rank and file of our party. Sompa FM. It's all about making sure that we work together for the purpose of bringing our party executives together, not just within their own constituencies, but in a few other constituencies in a cluster that will help energize the rank and file of our party. It's all about making sure that we work together as a party in our march towards victory 2024. So I hope we can work collaboratively with you on these rounds that will begin tomorrow. May we know some of the issues? I will see for the 18 in Kane, Alankash, can so for ya no share a good dear any fidjuma so, and now one Dr. Mahmoud Baumia, my penya bed the train of Sierra Kojopoku, woman a quack share vetting committee, ya Mike Okwe, one afro and so a canahua, one at Nasi doso, any pabas and Kono, ya one way you want to see a 1 pp among your conimo, some be some kita franca at the mama your kono, ever one a prime said that woman mono. Now one we are, the ombe in a kakranka crumba soneso, kakra becono, and one Eddie one ebekona, and in ammonia Ralankash, HS near me coso, our vetting committee no asia wano, na a come upon there, they know you're okay. Nanina no any say, or China me ya domoa, yato to the no no, while Baba Shannon to a say, ewa na bat 1 peso, ewa enknine. Now, omo ebe ye jumaden, and you are non qua. E was a 1 million a year jumaden, and the boy amanyokono, sebe ye 2 mino, a beko swakita 1 ewan fin pimino, and a diono nine abatson echi. Yaboba mana to what shasi and sabakenia bema quadro bafo, yawa no eton cra, a free and crying, and the Maya ebisane se aso. Vete comment no moda soa et wanoma ko break ya nasa saying, Yera bawomia, one on drew the so. Now if you want so quadropo about time obey, and Homano enyan to to munteno, yet waka siano said the amamunyanko po ya dom, near Homanda to Tomoa, Yabequetre, near near Bema, quadro bafo, Atua and Comoboniso. Yanko in Finfree Mantamumba and Sana Yadisa and Comonwa. Nana kwesi ejiri ena wodne sie kunya foforo so kra se abusua pani ewo nsona number 1 nananom adesibusua ye no ewo amosima ewo abura asebu kwa mankese abaton pesua no so wo Finfree Mantamu wodefo kasa na o kire se asem bidika na asem no ahanu wache enti ne wanya akwanya ensem twrofo nananom atana nkonwa hodo aba ho no de kwa na wo so woka eye bibi ebre kakra na yewura kwasi amu akwata wo so afo hwe akwan ana afi so akwante po won sam so edi tumi bi be fa wie mu se hwi uduru hwa gina na tua sika no saa de nyina no ya twam nti hwi sika tua bi anim hwi sika tua bi anim Burkina Kasa kese dam kwa so bubu kwa agum tro cars say private cars ahodo say ene to ahodo a yayi nyina no yayi ede afiri ho na no ana na akwasi agiri abusuapani kire se wo sere omampani na nado dankwa ekufuado ene na pamfo a omdwere ede ma wo man se wodie na de srade pa na ode to nanim ebeya sabi amanyofo na de wo mu hwamo enti saa tumi no won fama na nanom ahemfo na nanom atena nkonwa sebeya wo mo a betimi agege to na hodo no e wo kwantempo ahodo mu na atimi aboa ama empuntio mapa ne botayenti a yede saa ekwan mu sikaje nkakra no ba betimi aboa empuntio no ebetimi abaso na asem ni oya ye na yan omampanyin mama na afutu kakra mo ma na gelem se omai na mam joba yanka adan ko wotu mo abuan dem na community mining and kawuye it's a small scale mining apart from large scale mining no the best range o man yen en kan fa awon fa ye onu dam no yen machine kukuka otum tutu oya forest odubu otum sensu the say dia won say ya ahina mpo na ebotum ya sen say dia wa na me dia me chere dam afuta mo ma pe no me sam da wa me dia hobio enyo onche ga no ma pe se to na wa da we twemani yes I famla oya san papa
na mmom ka mɛhyɛ ɔmampanya na speaker of parliament sɛ wotumi yɛ private bill na ɔbɛyɛ yi a nka ɔne de nka wɔyɛ special bill na ɔfa hyɛ ne nanom wɔ nsa na nka ne nanom wɔ handle ɔyɛ ɔfa na tuo no sɛ na ɔbɛyɛ a nyɛ nkurase a amasoma ka ho sɛ wɔayɛ yɛ kura na bosom kuro biara no woyɛ 275 constituency say every month biara mpo wotumi yɛ ne mutana me feel that people son ne ayɛ 100 wide and wabo is a to master ɔmampayin dɛ ka ɔbɛyɛ a ɛkɛtoo no masrɛ ɔmɔmɔdɛ papaapa na ɔfa hyɛ ne nanom wɔn nsa na nanom de daase hyɛ wɔn nsa a wonni wo hwɛn bɔda nti wɔtum ayɛ ma ofi national na waba region waba district ansa na waba zone ampo nti sɛ ɔbɛ zone ane sɛ sɛbia amasɔn koraa na wɔyɛ dɛm adwuma yi a mefiri dɛ yimpa a wɔdoma ma na ɔyɛ local boy no ɔne yɛ adwuma na ɔbɛhu dɛ ha na mefiri nti ɔno ntumi yɛ adwuma a ɔyɛ adwuma bɔne Nana Kwasi Ejiri Ebusuapani ya wɔwɔ nsona number 1 nananom adesibusua yɛ wɔ abura asebu kwaman kɛse baton pɛsua no so ɛwɔ mfimfini mantam yɛde na si akunya foforɔ so koraa no ɛna wote sɛ wɔ kasa dwumadie no aseɛ no yɛwura Felix Kwachi Ofosu ND Samanyoko no dimu obetira mu ɛwɔ abura asebu kwaman kɛse hɔ ɛwɔ ND Samanyoko no dimu sɛ ne manfo hwɛ na ompia na tikɔ no ko pie mu Ghana maraso bedwa mu wɔno nso asɛm wɔde tu dwa ɛkyerɛ sampa wɔbɔ nananom aba so paa so matimi anya akokuduro na adeɛ ha wɔ mo no ɔmantimi anka amfa nhyɛ mfikyire ne mom wɔmde aba aboboa no ho a obi a wɔatwa mu bia no wobɛtimi ahunu bie our first the family is the building block of the nation as is saying there say omandi betne o se busia o say the busia ahoro no ka bom na oyo oman nti omandi dare ni we atima wetintin na wegina wa bra e busia o women won gina ye it's your opinion na we see a jeep mama ni tinkwa o say e ma won na women o yo bia o da kotin o di tinman or NDC shame amasmaha ina abras ebu kwamanga sinara ntende se wenye tibia atu na ma una ya mbeta nesi amo bona about ya benifa akan bi we see a jeep no anya na ejiba won na ya bona about da mo tinkwa na ya se won pray ya wakwa ebusia chedom na we timonani na wa ka won efu am ebusia kwa ya from and anya te kabraba esi ni there wasa ne mo tele wa wo na yi na so yes on board e ta won eti na when you are idea for no I want to meet him or we bury him about part of why se ba na so then penyin da ati na won to mo so wa bu oni ti na wa so ma wa be ye we we ni so there on nti ti bia wa ba fan na mo ba fa su bi wa ka ma busian e no ma no so na ye nyara ye tie ɛne ya etwagu ye yɛwura Felix Kwachi Ofosu yɛ kai mo sɛ awia pramto broadcast ne egu so yɛde ma Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ɛwɔ Bron Apo FM Sompa 98.9 ɛnso so ɛwɔ Sunwane ɛne ne mpɔtem yɛnyina ne aka bomu a yɛde nsɛm no ɛma wɔ na awia yi yɛkɔ yɛnim wɔ nsɛm foforom yɛkɔ yɛnim ahyɛ wɔ Facebook ɛyɛ Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no ɛnso ɛyɛ Sompa TV yɛkɔ ahoma no so yɛnua bɛma kwadwo baafo aba bɛka yɛnsa na yɛwura kwadwo alankyerɛmaten yɛnya ne nteɛ so ɔno deɛ wakɔ akɔhyia vɛte committee na wie kwadwo wote menka wie yɛ mo wɔ ha na bɔ yɛnkyerɛ mu ɛdeɛn ɛna ɛkɔ so biem ɛwɔ hɔ all right medas menu aba sɛna odi ka kan na ɛnɛ ɛna MPP Ɔsonkokroko party no vɛte na ɔmo hyehyɛ sɛ ɛnɛ na ɛbɛba so no ɛnɛ ɛna dwumadie no nyinaa ɛhyɛ aseɛ na ɛhyɛ aseɛ with alankodwo kyerɛmaten wɔno ɛna roster na ɔmo de baa ne din ɛda ɛyɛ number 1 nti ɔno ɛna edi kan na obepie mu ɛwɔ ɛyɛ campaign ɛyɛ office ɛwɔ kukumlemle ɛhɔ na vɛte no ɛkɔ so 9:45 AM anɔpa no ɛna obepie mu wɔ ha na obepie mu no na committee no enya ntena ase na committee no tena ase around 10 AM nti committee no tena ase pɛpɛpɛ ɛna ɔmo invite alankodwo kyerɛmaten ba committee no anim alan ɛkɔ hɔ no na ɔmo toto na no opie free committee no anim no ɛba abɔnten no na ɛyɛ 11:45 AM and alankodwo kyerɛmaten committee no gyaa no ɛma no ɛkɔɔyɛ na gyaa no ma no baeɛ no ɔne nsɛmtwerɛfoɔ bɛdi nkɔmmɔ ɛna nsɛmtwerɛfoɔ busaa no sɛ na ɔkɔɔyɛ no ɛte sɛ ɛna ɔso na ɔne process no deɛ ɛyɛ adeɛ a wakɔ biara nti ɛyɛ normal ama no ɛna ɛbusaa sɛ ɛdi eti na ma no kyɛɛ no ɔso sɛ election ne ɛyɛ vetting deɛ vetting biara ne ɛho nsɛnsɛm nti nsɛm a na ɛho hia sɛ pata sɛ committee no busaa no no ɛno na ɔmo busaa no nti ɛnyɛ dɔnhwere dodoɔ a wɔdi yɛ no na ɛnya na ɛmu
nsɛm a woyi ano ne nsɛm a committee ne busa no ɛno ɛne ne adeɛ na ɛho hia ɛno nti ɛna maa no yɛhu sɛ ebi a ɔkyɛ 1 hour 45 minutes no but the most important thing is sɛ wawie so deɛ nyame yɛ adom a ɔkyena ɔkɔ ɛyɛ Greater Accra tour na ɔne delegates ne nyinaa kɔkasa constituencies ɛwɔ Greater Accra na ɔkɔ no nsɛm baako pɛ ɛna ɔde kɔ akɔma wɔn mo ne nyinaa sɛ ɔka kyɛ delegates ne sɛ wɔde innovation ɛɛba ɛyɛ party ne mu saa so ɛna delegates ne nso no de biara no party fo yɛto aba wie a party fo yɛhu mfasoɔ bi a ɔmo nya wɔ party ne mu nti mmerɛ aso sɛ wɔsɛ ɔno alankodwo kyerɛmaten ɛma party fo no ɛnya ɔmo kyɛfa ɛwɔ party ne mu saa so ɛna wɔsɛ delegate biara so ɛba mfasoɔ ɛma party ne ɛnyɛ abatoɔ nko a na ɛma delegate ebom sɛ yɛkyɛ party ne agyapadeɛ a wɔsɛ ɔmo nsa nso kɔ ebi nti ɛno ne nsɛm a wɔde kɔ akɔma wɔn nyame yɛ adom a wɔkyena wɔhyɛ ne campaign tour na so Greater Accra wɔhyɛ ase fi ablekuma ɛyɛ ablekuma north na ɔde ne nahu central meto nkabi nuaba aha ɛno deɛ wɔkɔ amenim sɛ obɛdi akyire nti bɔ yɛ nkyerɛ mu ɛyɛ wura bawomia wɔne yɛ wura kwadwo poku wɔn mo aba abɛduru na sɛn ɛna hɔ no nso teɛ very well alankodwo hyɛmate ewie ne deɛ 11:45 no 12 pɛpɛpɛ ɛna kwadwo poku so ewura vetting committee ɛdan ne mu a ɔno nso kɔhyia vetting committee no ndesi abɛn ɔka sɛ kwadwo poku na ɔwɔ vetting committee n'anim a ɔno nso ɔmo toto n'ano na osubuta sɛ ala na eba no ɔno kwa ɛne ne campaign team na ba yɛ supporters ɛni n'akyi ama kwadwo poku so ba no so ɔno nso ne campaign team kwa na ba yɛ supporters ɛni n'akyi ama but asa time abɛn ɔka sɛ Dr. Mahmoud Bawumia onya mae nanso ne supporters ala ne a ɔmo atachi base a ɔmo twɛn sɛ Bawumia bɛba na ɔmo abɔ n'akyi dɔm me no ka sɛ kwadwo poku akɔwura hɔ no yɛnim dɔhwere dodo a obedi ɛwɔ committee n'anim but party na me ate asɛ sɛ committee ni wie kwadwo poku a ɔmo bɛkɔ break na ɔmo akɔgye ɔmo ahome na ɔmo wie a ɔmo asa aba abɛtena ase atwɛn Dr. Mahmoud Bawumia enti sɛ nsuo na meka kora na kwadwo poku deɛ anhwɛ yi a dɔhwere mmienu deɛ obɛtwam ansa na wɔfiri committee n'anim enti Bawumia bɛba kora na yɛ expect sɛ bia free no nine hɔ kɔ no na Dr. Mahmoud Bawumia ɛbɛba enti no so ala na wie supporters ani n'akyi ama kwadwo poku committee n'ani supporters ani n'akyi ama Bawumia nya meduru yɛ nso ne supporters ɛdi ka atati base a security personnel nso so atati base a ɔmo hyehyɛ kwan mu sɛ protocols bibia bɛda akwan mu ansa na vice president atati base a baba bɛyɛ the vet no nti wobisa me deɛ so far atmosphere no deɛ aha yɛ calm awia no abɔ bibia ɛkɔ so wɔ ha no mu a yɛhwɛ anim sɛ Bawumia being the last person obey appear before the committee the day no one no and then the for about the bottom pim hanuma mini about bibia koso kwadwo me na senefo a okode ani wa no edi ensem ne dwumade ani nyina kyinya kopon ya adoma nwumre no nsia brem kase no de aka ekire nyina wato ede amaye wai yedua bema kwadwo poku na yete ne nka no efri enkran no nyina vetting committee MPP amanyuko ni mu wonom a wonom pre franka 24 edwa no wonom ede ene ekotie ye no afa ye monwre mo ewo ye nua bema kwabena nyako ho ewo ensem foforo mu na wokopie mu ewo epoye bantam a ensawom empotam ho no kroba ko efre no kwafo krom yanya ne ntie se abrantie bia wanya mfinhia na duonu nan wotwi okada ibi nkofo bi afa ne se wonom han na womo ekoduru kwanti womo abo abrantie itu eye den sen na esi akire na abusuafo no so eje ne se prosifo abem kwabena woteme nka awie yem wo ha me just been aba na wapom ye de nakopon na dom ori achen ya da nyame ase arahusem eba ne sen ene fra akire nso asim ne titini chechewa nyina no ene se obepie mu ewo obotumpan ene ne mpatamu nyame krom ene kotwa twa ho ahia a abranti a me no akase yefe ne kwakwata watwa ya no ewo nsie adi obia enim se sebe oyobia ne sa ha ne kakra wodo ade ona se wa ma wani anko ho a ene otido na ode ekọ na so sebe akwakwa se bibi se ne ho a ho ensem no mpanyifo aka na so onye na je so obejai no na me no ekase no eye enura ede ya himache tie sa ekan no ene se yenya ne tie sempo no ye ku abrantie bo abrantie bi ekuno ede no ato botumpan ekwan no ho awo baabi eno tamru mu hwa no asembe member ani mpo no ade panyifo obokrodua no mu ebo anan ekopie mu ewo hodom na omokohwe a na tie se abrantie ye fense kwakwata ya omo anim se sebe krono odi mu akotene pa no na wepo no ekuno atwe na sia fi baabi ede no ababeto ekwan ho a na otumi se eye arehosam kase na te se bema ayemre na eno na hwemu kakra Sompa kase bo ya no abetodwa atemese eye lano ememenda anwumere
krono bi ekoso ewo eye obotumpan ne mpatam ho no mo wo bra na amna bi eye o madwen so mo kwakuwia eye motokedi ye fere se praga ebi no o me madwen so mo kwakuwia ewo mpatam no mo na amadebo no echemu se emante no emu mienu etimi edwane ye na ne okachi no ene abante kwakwata yi na no ena entia ne chemu se eno ene bia na mpaya suntina mante ni stone mu a o matimi abro na amasadam no katei o matimi atwe na sed na beto kwan ho a dabre wato yanom ewon siedo na rehosema ewo mu no ene se sadam no katei ne de enya ade a sebe sa asemesi anaso benten ene de ne sa eka no sompo mo bro no ena mo twe na sed beto ho no panyifo timi ho emu bia nemu no apolisifo anu adai o mo twana mo akokofa emu no ede na akokopie mu ewo sadam no katei kofodua asabam no kasempanyifo etem so omo yemu ehwehwemu a Central Police Station for no mutumu etumu akotene na sabe member won potemo etem se sa asemwe ebeto igwa no abusuafo no de no kuranie efi sabe asem ne siye besi sabre no abusuafo no bubia entimi emma bonten emeka so sabe nia esino ye bia yesusu se enye bibi foforo ena abrante na kokoye ne mumu bia kono na no wetima kokobonte sanse ebujafo na kasa company msesabe abrante de tuma oya eno no aso ni nyina emuna police for team afro no mdo mo so atima to forma omo ye hwehwemu kase se be on betima hu enkrofo ko a omo so abrante ni mu ebro ne pabro etimi eku no ema no to aya no ewon se no mo fo omo so hu se so anye bia no eya mpase abrante no okoso kwakuwia motokedi bi ene nam sa yesu ntino emnante de timi aporo ntimi no kase ne de kwakwata akohye ne kwantie wo a wata yanom ewon siedo ewo botumpan en miniaba kwabra na yese ontwi okada bi te se de ntie ne baaye no da bi ono akasa de ontwi okada ne bi na mom no okoso kwakuwia okada no okay maya fa wonsi ase nom na enkofo se oye okada rider na se na oye okada stila ye fancy ya da se wa de be fra babia na wa me yaso ate wai ebusiafo ye nua be ma kwabranya ko ena to nkra we efri insawam ye no ewo epoye mantemo e de ma ye ne adehye ya ewo manso ya okurum manso kwanche abo ene manso agroyesum empotem hodie ene ade pa na ato wo mo pa ebusiafo ya mo join ye ewo Facebook live no so no hunu mani so ade ete se kanetete pa na me petin pa na se me kase me twatin a na emu odu pa ye take pa kwanfo pa ana omonam so na omotre se omato aba ne se ade ba ko pa ne betimi abo omo by election one ne betimi aba so yes ade a ekwan no de omonye na aka ho bi mansam trofo tre se asem wanku ade ye bekokrom ho ne akohwese de hositie na ye ko ye no ne ye ne owura akwasi ya wono eye mpanifo a ewo kro no ba ko edi nkomne ebusa ne se ofa akwasi edie pa na ekoso ewo saa manso ya ukrom manso kwanche abo manso agures no si bo sompani ana ene ye me wasam kapa menu kasa yi efiri agresu Sompa ekwa kopem da tono ekwa kopem kaniago ayi amanse south ebrem eho no enema bebre na ekoso ya kwan die emwayen ama de ho kire ti e basra aban se manso ontene ni mehe ye kan nyina no MPP a stronghold kase ba ko enso ne amanse west ene amanse south aye manso area no na nsen a enso yi ni tikakre no efiri agrosum ekosi mem janse kra de na no mo kase no kan timi mfa ho na kan no befa dizo mu dura agrosum mo pa imra ya egrom na mo be pe asama janse aye manso gwanta abori road no so no matimi akọ ebi won so a se ya krom de no so sikura ajesa drama for no say wura adubia na makosi abore kwan mu abafa manso gwanta akọ enti ye basra ban se manso yanso ye ka gan na ho na ente bia na nagufo adoba manso adubia eye se obehwe aboan sesi a mehu ni se adubia area kakra bi de o mayiye bi nanso nyani nyina ya ka manso a ubefiri amanse west ansa na okọ amanse south abusia wei eye ofa kwasi ya ono ewo mpotem ho wone nsamtwerofo edi nkomo a wode sa asem no ema yen na yenti asankafo na nkasa nso mo de kasa hodo fa ho omo twi o kada hodo pragea abobo ya no ne ade no o de yenti o mo nsoy
sɛ aban bɛboa yɛ ne a kwan ne nyɛ pɛgya me road no kɔ ada mu no ha na abɛboa yɛ a ɛtumi fa nti sɛ hyɛ obi koraa sɛ wopɛ sɛ wofa no koraa kɔ a kwan ne nyɛ nti kyerɛ woyɛ kakrakra woahwɛ baabi a ɛgyina yɛ koraa no a nsuo koraa wɔ hɔ kakra a ɛsɛ nka aban tumi bɛboa yɛ yɛne deɛ meyɛ bitumoto nti ɛno bɛtumi aboa yɛn ama aban no mɔboa yɛ ma kwan no wɔntumi nyɛ ma kwan no nyɛ bebree ɛma yɛn ɛnna baakofoɔ adi ne nsɛm yɛsrɛ aban no last week koraa nsuo tɔɔ yɛ ha kaa bi antumi nkɔm kaa ma nti yɛsrɛ wɔ mo a kwan no yɛsrɛ wɔ mo a mommɛhwɛ na ɔmo mmoa yɛn na ɔmo nyɛma yɛn ɛna de ɔmo tiripo anwea ne go gala ne nti no nsuo no yɛ a ɛnya baabiaa nyɛ dɛn ɛmfa na nsuo no abɛtae ɛkwan no yɛsrɛ wɔ mo a ɔmbɛboa yɛ bi a ɔmmɛhwɛ na ɔmo nyɛ kwan no na ɔmo fa yɛbrɛ mansofoɔ yɛbrɛ sɛ yɛakɔ nsuo mu sɛ wokɔfa nneɛma firi kumase no sɛ woba a drɛbani biara mpɛ sɛ wɔbɛfa yɛ kwan yi so ɛnam ɛkwan no nya ɛnyɛ nti aban wɔntwa n'anim hwɛ mansofoɔ ɛne adwadifoɔ a yɛwɔ kwan yi so ne nso yɛbrɛ yɛtete paa fa yɛ kwan yi ho nti sɛ wɔwɔ mmoa bi de boa yɛ deɛ ɛne yɛsrɛ no ara wɔmfa mo so mo na moka bi ɛbɛm nti wɔmfa mo so na wɔn mɛboa mansofoɔ na yɛbrɛ sɛ wobɛn anim hɔ kakra paa firi kɔnyina ase ɛba tontokuro mu a da ahomete paa sɛ wei ɛyɛ ade sɛ yɛ nam manso yɛ okurom manso kwankye abo ɛne ne mpɔtamu asɛm a wɔde to aban anim ɛno no kwabra afa kwan no so pɛn ọmọ bridge nyinaa nsuo tɔ a wontumi mfa baabi a na sɛ me sɛ mekɔ hɔ mekɔ yɛ ne akɔpem yɛsa dan yɛ ne kɔfa bɛ yɛsa akɔfa yi yɛfrɛ ne sɛn abu akɔkwan yi so ɛna yɛtumi branch yɛ yɛkɔfa amanso abosia so kɔ nso baabi a yɛkɔ nanka ɛyɛ short sɛ wofa ha sɛ no mu a aban ne nyɛ na ɔmkɔboa wɔ mu na ɛhɔ ndeɛ ɔmo nhunu ama ne paa abusuafo yɛmfiri manso ɛne ne mpɔtɛm no yɛfiri yɛ ne nkyerɛ mu ɛwɔ ɛyɛ Abidjan kwanta kuro baako yɛ no wɔ afidja kwabre north mensi mu ɛwɔ asante mantam asenom na Abidjan kwanta enipa bɛbro sɛ MP mienu ɛna ɛwɔ kuro mu hɔ na wɔnom dwumadi a wɔn die paa no ɛne kuayɔ ɛne ɛba kokoo sɛ ya wɔnom ɛfɛ ne agro koraa wɔnom ɛboa ɛma kokoo nso no ɛho dwumayɛ no etimi ɛkɔ nkan wɔnom ɛnsa da wɔn nsɛyam ɛsrɛ aban no sɛ na daroma wɔn fa so yɛ hwɛ enuane ne ekuayɛ ho nsɛm so na ɛnkɔto aban ne sɛ wɔn hwɛ mmoa wɔnom fi sɛ wɔnom a mutu anwea ɛwɔ mpɔtam hɔ no wɔnom adwuro mu kokoo nua bɛɛ sɛ mpemienu ɛde agu fam ne nyinaa no ɛne sɛ wɔnom ɛpɛ kwan yɔn bɛfa so ɛde anwea no ɛfiri mpɔtam hɔ ɛde akɔ mmeammea ahodoɔ ɛno nti no wɔnom ɛse aban ɛbra soso bɛtumi aba na waba bɛhwɛ fi sɛ anwea paa ne kokoo deɛ ɛnka aban yi bia wɔgye di sɛ nka kokoo ɛna nka obɛyie anwea nti obi ne tɔ nanwea ɛna ɔbɛyɛ den ɔbɛtwa kokoo ne to gu sɛ ɔkɔtu nanwea ba me mmakwa mu deɛ ɛnyɛ me dɛ ɛnyɛ me fɛn soso ba ɛna so no ɛnya ya yɛfa so ɛyɛ den ɛto anwea yɛn ne na ɛbrɛ yɛ mogya ɛna ɛyɛ den ɛyɛ kwan no nti yɛyɛ kwan no nyinaa wie nsusu no sɛbi na aban so da hɔ ma ɔma sukuu ma nkɔla nsusu yɛ den ɛwɔ aha ɛkɔ sukuu Abidjan sukuu nti kwan a wɔn fa so no nkɔla dodo no nyinaa saa kwan no na ɛyɛ den wɔn fa so nkɔla fi 3 years kɔ 4 years ɔkɔ ɛsoro nti saa nkɔla wɔ mu nam kwan so na kaa kɛse bɛhyɛ wɔn a wɔn yɛ den ɛdi enim kwan fa so ɛtɔ yɛ nso ɛdi ehu yan sɛ wɔn de sika nketenkete ba hyɛhyɛ akuafoɔ no bi nsam abɛtwitwa kokoo no nyinaa agu ɛyi kwan ɛde akɔ baabi a wɔn anwea no wɔ yɛ afan sɛ wohwɛ kokoo no de kwansini mu a ɛde kɔsi baabi a anwea no kora bɛɛ kwansini bɛɛ sɛ mmiɛnsa asɛ nan nti wohwɛ kora kokoo ma twitwa sisi kɔ twɛ kokoo bɛboro apem ne akyire kokoo nua bɛboro apem ne akyire ama wɔn de katapira abɛtwi adwi afa kwan mu hɔ afa atutu kokoo no ɛde kɔsi anwea mu hɔ na sɛ aban ama ɛyɛ mmoa na sɛ yɛ ma anwea kaa yi yɛ adwene sɛ wɔn fa saa ɛkwan wei so a Abidjan no de ebegu kyerɛ sɛ yɛn bɛn fi aduonu aduasa ne na mpanifoɔ no adaworo ma na kane ne yɛ so akoko ɛne nnɔbaeɛ no ne yɛde akɔ main road na yɛrekɔpɛ kaa atam sɛ nneɛma koraa yɛde kogu kwan ho na yɛpɛ kaa koraa nsuo tɔ a kokoo nyinaa nsuo tumi tɔ ahwe no wɔ kwan ho ɛna Abidjanfoɔ no agyina yɛn na wɔn si kokoo hyɛ ɛna yɛyɛ kɔmna ne ba yi kwan no kɔto baabi a hyɛ wɔ nti na kyerɛ sɛ bɛyɛ sɛ mfi aduonu kuo deɛ ami yɛnyɛ asomdue kyerɛ sɛ yɛn nnɔbaeɛ no kaa tumi ba hɔ ɛbɛfa because Abidjan so yɛto aba tam bia yɛto aba wohwɛ yɛ kwan a dam kwan na nipa fa hɔ ayɛ awerɛhoɔ because de bia yɛka yɛ kwan wei wɔn asan kwan tia wei ɛna anwiafoɔ san bɛkyi ma yɛsrɛ aban sɛ aban no wɔyɛ mboa nyɛ saa de Abidjan na yɛbɛgya abatoɔ awusiafo Abidjan kwanta de hye ne bi ene yekɔ ekotie wɔnom ene no yɛnyina wɔ sɛ so ntwa yɛ ho tawum na yɛ ba dodo na ena aka kyerɛ yɛ de bɛsom mo
Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone one baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertainko na ni speed ne so de wo ne saso da say jumem efie anabe bia wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha o providing internet connectivity and twitwi ni mu ntwitwensi a dem say smooth dia wo de bia a content term so the mouth say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and the web hosting there Cloud Ghana internet service in Kwana and Hamo and phone ne baby a wo Cloud Ghana a chow tuma say wo demo any speed ne there as soon as so as bimba Ghana had that simple when how bia you provided 24-hour support the mouth ye mrantieno wo freya near drew hoda dada or how bia sani etibia ya son no the amount what to me akoso the internet net digumedie bia wudi bia ope cha kwan top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na what dine bakum frame Mr Internet was 0202 699 110 and now 0244601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com Cloud Ghana Internet the future can't wait. Yako Morocco Pasamianka Abusia for passports a Morocco under 23 Olympic qualifier championship and on Adus Wono African origin travel and sports tourism and a 2 million krano and also know what track record you know Yako Morocco African origin travel and sports tourism say bra na onyan shishedi nyina mfamao 20th June ekwasi 15 July 2023 Yako siam akwakwasi akukansi ekasi pa football ya ekwasu Morocco Rabat no frena tua bibiki tuwa bi sesia na yensha visa application any holiday processes no ase kaisa a sports tourism package ya visa application support visa fee accommodation transportation any wo flight nyina wo pesa wo tu kwan so ekwa man etise Colombia and Nicaragua Belize afa UK France Germany Italy Spain say ye tour announce said die flower 0544 322 111 0544 322 112 and 0544 347 003 African origin travel and sports tourism Zedianoma Yedu Betufa Yada wase na yama wakwaba yeko barokese yeka ho asam no e wasante mantem ha ya na abusua barokese Methodist Basic School no ena akyerɛkyerɛfo na adesuafo ho kyerɛ sɛ no muntimi hunu sɛ school no omunko sɛ omunyaye o eno ye nkwada na famu o akyerɛkyerɛfo no so kyerɛ sɛ omuntimi hu sɛ adekyerɛ no omunkɔ kyerɛ o anase omunya den kyerɛ sɛ school no tibie wo mu no de nyamie nimu ni emmoa de kyerɛ ne adesua kura efiri sɛ ade bia e ma de kyerɛ ne adesua eye anika ne akono no school no ebi ni hɔ na wo hwɛ school ne tibia pa ne ka sɛ sa school dan wei ena nkoda ekotram adware anopa ekotram akɔgye nimdie wa akyerɛkyerɛfo ho nso ɔmo nso akɔgye ntete hɔ a no kurani na ɛhadwen na ɛbɛ yɛ nua bɛma Ebenezer Owusu ansa na ɔbɔ aporo ɛwɔ mpɔtam hɔ nom no ɛna wɔne PTA chairman Owura George Akwete edi nkɔmɔ no busa ansa ɔfa Akwete yɛnyɛ ne nteɛ sɛ bɛsɛ mfinsia du ɛne akyerɛ nie ɛna Methodist asafo no kora bɛsi saa school dan wei ɛde ma wɔ mo na ɛho asɛm ne te sɛ na ɔse boo Ebenezer nyamea nim ni o ɛhadwen pa kyɛ sɛ akoda bi wɔ hɔ kwa na onya kɔ hu school dana no de America boom na ɔkɔfa ne kɛnta na ɔkɔ afuom so ɔbɛkɔ kɔtera school dan mu pa school no bɛbu abɔ no de ɛna ɔbɛkɔ afuom medua abu abɔ no mom na yɛntie no ai ho na mo ɛwɔ disassembly ɔmka dɔm yɛ sɛ nka yɛmu dan no nyinaa mu ɛyɛ adwom ne yɛhu ne sɛ ɛdan ne deɛ ahoɔden wɔ mu ɛno nti no anka bɛtumi deɛ a ɔmom yɛntumi nsiesie
na ntumi nka sukuu adan a mmɔfra no kɔm a ɛbɛtumi aboa no aboa bi na wɔn yɛ sɛ wɔn ankasa po ba abɛyɛ nanso yɛahwɛ wɔn anim a bɛdi saa bere no assembly no ntumi ntu saa anamɔ mpo pt yɛ sɛ saa na ɛkyerɛ deɛ anka yɛsrɛ awofoɔ ne adɔfoɔ no anka wɔn abɛboa yɛn na yɛtumi asiesie saa sukuu dan no aka sukuu adan a ɛhia ma mmɔfra nso wɔn bɛkɔ mu na wɔn asua adeɛ ama no ayi sɛsiesie a me ne ɔkasa yi ɛyɛ GHS no yɛn ho kyerɛ bebree ɛdan ankwalaa no bɛkɔkɔ one classroom ankwalaa bɛyɛ 70-80 no more one just classroom ndika ne yesu yɛ sɛ nketimi yɛ wei de ka ho a ɛbɛtumi aboa nanso ahoɔden no ɛwɔ fam nanso yɛsrɛ mpanimfoɔ ɛwɔ de assembly no a ɔmo ayɛ sɛ monkɔ na akyiri nanso yɛahwɛ ɔmo anim abɛsi saa bere no ɔmo ntu ho anammɔn biara bɛsi saa bere a me ne wo ɛreka sɛ ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ ɛde ma sukuu no ne kurodua nyinaa. abusawo ya yɛrɛ sɛm efiri bare kɛsɛ Methodist primary school mu ɛba na yɛnkɔ tɔ yɛ mantam kuro yɛ frɛ no Shama akwabɔne ne akwafo yɛ wɔnom nam so ntagyina so ama GPRTU ekuoma no akɔyɛ wɔn ho bi ɛwɔ mmɔnten so na ne nyina no ɛne sɛ ɔyɛ kyerɛ kɛseɛ paa ɛna wɔnom ɛyɛ na asɛm no sɛ deɛ si kɔɔyɛ no yɛama ne bɔ ne yankasa enua ba na wɔn afiri yɛ na n'ani etua mu ɛsɛm bi nti yɛnkɔ ahoma no so na wɔmfa ɛmɔyɛ sɛdeɛ nneɛma si kɔɔyɛ ɛnɛ anɔpɛ Naomi. Yes sir. Yaya krado yɛ tie o. Bɔkɔ sɛdeɛ ama Sompa tiefoɔ nya ne nteɛ no ɛna anapɛ no nsia ɛba na nya ade a commercial heavy a ɛso yɛ efiri Shama ɛne ne nkwado ne nyinaa ɛne sɛ wɔn kyerɛ sɛ akwan a ɛyɛ akwan wɔn eku wɔn ho wɔn aka ɛnyɛ bredi ka ɛnyɛ brɛtɔ so mmienu na nsɛn tɛm nananom ankasa kora ahyehyɛ wɔyɛ kyerɛ ne bi nanso bibi sankae ntumi ama so nti ɛnɛ deɛ wɔn adɔbafoɔ a wɔn ɛwɔ Shama GPRTU branch no ɛde saa wɔyɛ kyerɛ hyehyɛ so a na ɛnyɛ asɛm ketewa na yɛka akwan a ɛnkɔ yie ɛwɔ atɔyɛ mantam ase a wontumi nkeka nkuro no bɛsɛ mmienu mmiɛnsa a wobɛgya Shama district ɛwɔ mu akyerɛ sɛ ɛkwan yɛfiri Ntweaban ɛkɔ Shama junction ɛkɔ Shama kurom mu yɛkɔ nya kurom ne other adjoining communities ɛhyɛ Shama district na se nyinaa kwan ɛyɛ ade a ɛho nsɛm no ɛnkɔ yie ɛne adɔbafoɔ bi ɛbɛ adwuma ɛde n'ase di nkɔmmɔ nsɛm a wɔkae no yɛntie bi mfɛmfi adɔbafoɔ. Abusiana chese adrova fono ene Naomi efriye etwetwe enkomo efa wakwa abone ho ene demonstration course no yenko na yenko tie bi nti yo hade ne ye bra pa nti ye besre ga na bende obabua ensema na no nkwado road papa kro waka VR mpo ye hwa eche de company na owo nti na won road na ye na eba yene district capital oye Shama district capital oye Shama bi jizi an wa be won awodi won wi ehu one for that first no a pothole this year why am I hole this year first in the no a pothole but this year dey or manhole one now what trying to by election and son about na this is the time I order what boy esma man na esma ba ya chel esma oba ya chel akwafoni akwamone de atete apropa nsam se kontebe na ewie se adanko ene eduno ena Shama adehye se ekun wono mompatam ho atwentwe ho nsem enkoye enu nti demonstration na no pay wo de ahyehye so abaya mmemu a omunim de ombeye no akiri ya de madwen se ya mode aba ebre na so se wo se ya de fam na ya de mamo nyumakuo yi aperitivo 5G ena mizo aperitivo 5G ena mizo eya no ne a se wunya bi a ahoodere nko a se wunya aperitivo ni bi se na woto watea bi mu se ya adwuma bo adwuma pa eyi nkonya pa wo nipadua no mu ya che se wunya bi a wo na wo kro no ba kon so eye 5G ni se no eye kan ne ma no abia ya che se eye tia wunya bi a eye kama papa mema ye ne ye kro no bomodin fie bia mebi nwuram store bia ba bi nwuram na che se ahoodere ne anika no ntimi nya adwuma ba kon so eye mizo ya wunya bi a wo na wo kro no eno a no bibia be ye kama aperitivo 5G na mizo 0246 270 221 0246 270 221 na freba bia wo bia no Dr. Silas ene busuafo ne be package kama na ye de abrao tano so patrapa new site ho Dr. Base mini ebra honhom fam ene honam fam na ye ntrase na ye ni nkomo yare no yanyi yare no nto ho na wo mu kofie obema na ye mre wo mpam ye furu no kro na abamu ana ha ni ana ha wo na abusua no etware ene wom anase de menua ba
bosome ne mpa mu bosome na wie ye bosome na hyase nema nkoye emfa ema akoma no tokuro bi na abeda ho infections ahodo nyina no ya hwe na ya tu ase e de ma ya be Herbal Clinic and Efre War 0243 345392 0243 345392 ya Bolivia Enterprise e wo so for like alignment hono mo a wose ye musa wo se na nse wan kasa sa obeye no kwafo a wunyini no enye fe wohunu sansankyerani bi e ba wo maame wo nua ba bi ana wo kunu ana wo mpra wedie mu amesrew ya Bolivia Enterprise de 23 vitamins and minerals 19 amino acid ene ne yakaka ho ade aba ya eboaboa nipadua no na what the Future Life Zero oat protein smart fiber ne mortadella nyina aba so for life alignment ho wo bia wonje the Bolivia Enterprise anu adwuma yi bie no na ebi akọ ni nipadua no mu no nipadua no esesa efra busuane na mfofo nyina mu mo bi hu sampa na nsen oho ayefero aka se ya Bolivia Enterprise so for alignment ho a eno wokọ na ekwaje wodie 0246 010 150 0246 010 150 na Sowers Herbal Clinic na Efrewi wose ye musa wo se wo de ne ye fibroid ana sanso na infertility na ha wo ho be ma wa ho ode no ukosiri animu a na wate atena ase wakura no wabre mesraw enemu yare na be ma enema nkoyie nkwamwo no ayeyuro bi enema nyenyenyenyenyenyenyenye be ma no so entimi nyina so papa wahra wa ne wo brebo ne ade no enema enkoyie cancer ene ha wo na candidiasis na hypertension ena ha wo esisire yare na wo de no eyesisi ade ene ewuni ba bia akọ Sowers Herbal Clinic Ohim School Junction ho na afenso barokese ho ya oya adwuma tieni ye Ohim School Junction ena barokese ho na Sowers Herbal Clinic ho ya oya adwuma 0243 282 629 0243 282 629 na ya Joso Cloud Internet. Wasi ye musa was say, how can the future wait? You know very well said the future can wait. Wani ye nuanam Love FM on the D ehwanimu. Adie bia da ye fa internet ho na opese ye edema ho. Ye de ko fie, ye de ko school mu, ye de ko adwuma ba bia de wo pe na omo be ye edema ho. Enti bra na ye nim komo na ye mfa internet enya locks ahodo emfa ma ho. Ene nipa nye na ye me fixe cameras ni nyina installations ahodo nyina no ye be ye ede amount eye cloud internet wose bra na ye nim komo na ye nya adwuma no simple 0244 601 933 0244 601 933 Tabita Clinic say na nsen sade wo da nadwo a wo so sorry 10 no enura bi na ntesa wankasa wodi ho adanse ebiam nso esese yare na ha wana sanso so na waharawa ne wo brebo no niema nkoyie na nse wo me kora nyefe enamu yare na wakote wo ho sanso so na wontimi mfafuro ba ma sabio wonkwamwa no enya ade a ewa ho ade betima wo ba afafuro ugu nsuo na wote yam ya ewo mu a sisi yade pa sanso so na waye mmere ewo mpamu a kamakoma to yam wate eye Tabita wo so wo ba ma na wu awie nipa no mpo wu awie a modie momfa no mmra na nikasem na hintasem wo mo ne se ukuada bia woye prostate hwehwemu ye fa no prostate counseling oba wo sinkonya se na prostate no wo cancel na afenso ye enema afa wo prostate no ho na ye yi sa ha no de afiri ho ye betenetere wo nipadua ne ye fa ne se massage no ye betwa hwesa akwa no oda yie ana wo na yie nema bɛn na ekoso wo nipadua no bra na ye nin komo ye Tabita Clinic nipa na wo awie doctor se momfa no mra so for like alignment ho ye wo ho takwade ena sunwane sa wo nkramantam ene ne mpotam nso amesrawo Firestone Foot Bridge no first foot bridge no after Atomic Runabout Tabita Clinic nipa na wawie doctor say mo de momfa no mra 0260 196219 0260 196219 Ewusia beda mu ase sa wo gibre ne adaje etie mu amodi madwenkyere bae ne nyina so ye da mu ase brenda son Sompa nkomo Ebola ebre na edro ne ye besore so ama sofo mami premeni ama kranche adazo papa bi amesa na dodo na friend wa santemem asenom wo beje na edwa ye fa seda ema ye nua bema ye rua asante ye bo Benedict wona ne semfo panyin Kukwa Veronica Jando akosia somoa akosia je wa kode ekan ho bi ya Grace na eye Libia
boga wɔnom nyinaa fam ka ho ɛna wɔnom ɛmoa ɛka ho a ɛyɛ kaseɛ yɛde ɛbɛda mo Sompa 98.9 sonya ne ekwanya kwa bro no mane nananom nyinaa so ɛboa yɛ bono ɛpo yɛ mantam kura fra ne nkranza ɛyɛ Sompa 90.7 yɛda wɔnom so ase yɛ sorry so Sompa enkomo ɛyɛ bola mede de wɔhene yire maame akua yɛ boa asiama awia minimia nana kwabra kɛse